woyɛ fasting a ekum onipadua no na ema onipadua na ekum no na ema wo kra so aduane di emfa so fasting na mekire obo no na ema wo kra de aduane di ema wo kra ye den ema wo sunsum ye den ade edi kan no enti emfa yefunu ekom enye fasting wo ulcer fasting one ne twam ade na o se ne botaye no akoma ne ade na wo de be no ene kire o ye fasting adwemboni wo tirim eye kwa o ye fasting wakoma mu nti eye kwa obi ya na wo ye fasting no onima se kire enkrofo ye no wo ye bie ye ka no wo ka bie ye ko no wo ko bie onti ase otimi ye fasting kura ne bofu ono ani bofu no ho ne maame bi na ahye no ne papa bi na ahye no ne kunu bi na ahye no ne yiri bi na ahye no enti fasting wo ye na no ahunu se posi o che obi obo trumpet onti ase adesema mama ha o ade ache ba ku biem ade ache ne se de che nura ene eye memenda ene ye memena asem timpelimfo bu bebi se enye memenda nko a ene ye memena asem ene memene de dika ye mfasida ema otwedi ampokwa me je obo soro bo asase totrobo nso nyankopon oto nso bo awia obo ahum ba hamba anono bo anom adoma boaye ahwe enso yeda so te ase katramada bodwem emojedi emofri sania na ye eja no na dum arakwa onyame basa yi adom ba kope. God is one, God is not two. Ya obi say ebi sum nyame hoho nyame foforo nyame yesai nyensim hunu ne ntoatoa ne kontompo ene na brabasema. God is one. Onyame ye ba kope. Onyame achi bibia ni ho nemum na chi bibi ho tieni ye onyame achi bibia ni ho nanso onyame achi bibia dai e ho fi se onyankopon boye no odi na sinamu esi ho eno na honhom ni abosom ansana ahonhom ni abosom nyina ye baako ansana onipa dasani make obi beka say nana di asem na wo kan e de le wo kan de mu na ho so mamu da ho efe say ye ka tete sem ka abakọ sem ka ma e kira amamre ne amane asem a wonte ase efe say wonya wadwen so obesua wonsua nkwa akire na nka osua nkwa akire na nka wo follow nana o ya de kase e wona na kase tv a me ka say ya ka beti ase wati ase na enam se de munima ne bible e baaye e beboro yi ena me ato ya niam nyina to agu tie yure fie ho enti se bible na mode na ma me fa bible na ma waawo mfato ho waawo bible no me de ma mfato ho bible se onyankopon bo ni pase de ne nseso onyame ye dai oboni pase de ne nseso ti nyankopon wodi na chi odi BBC na nem enti ahonhom da nchen a enipa so ye gina ho ema onyankopon afi watemase se bible na mope no ne hiamu na nakase TV so ena woni mehia awia yi na mo somfo ma de nyina mo wofa ase mo wofa mo nana mo nua bema ma de nyina la mo nua kuma mo nua panyini na oya de kese na menemo hia yi ewo na nakase TV kosoa na hwe na nakase TV ne ho ena abehunu ba bia sebe ubehunu se de wose tu anan eho na abehunu ba bia ubese tu anan asifa eho na abehunu ginabere eho na abehunu papa ene bone nsonson a edantamu se de ne papa ne bone nyina ya tu abom futufly eho ena abehunu kwa ebefa so a obenante na abekọ totin abla wona mpem wo ebuo empo eho na obehunu se de empo nante na woni na hoso na apem wo bompo a onhwe ase empo eho na abehunu se empo sa wo hwe ase mpo a ohumpo entimi nya fina aka teche yesana na kase TV medam ase adofo ahwefo ene yade sua no ye besua ade ye nkyerɛkyerɛ efa akonkyere ye nananom yese ye kyerɛkom ena a Christopher so modelize no
and almost ye fasting. Ye nana nom. Obi say nana no ye nkyere ko munim hwe. Ye nana nom na de akonkyere eba wiase. Ansa na Christopher enkremofo hwanhwamufuo omu nyina beba. Ye nana nom ye akonkyere. Komfo bia wo ye komfo papa bia. Komfo bia ye ka tete sem onye no. Ene ye de akoma life. Ene ye de akoma uses. Ena ye de akom aye niema emfata. Ena ye de akom aye afefede. Ena ye de akom aye entro. Ena ye de akom aye nada. Ena ye de akom aye kontompone na blabasem. Ena ye de akom aye azan. Ena ye de akom aye akohwisem. Na nka komfo eni nipa adasama enka ehye da yentamo kakra. Fise sebe kafrache. Oduma ko bo ade no bole bo ade no. Ye du si okandifo a wo danso e wo nipam te se de kosua dan kran mu. Yai nananom na de akonkyere de bae. Na nsei na betwamu ana obi bisa se nana ade se de osi nana wo ye kremoni ana ade nana se de osi ahwana brebe se hwe nana de ono oye bibia wo na oye fasting pa enti kremofo ye bibia ono so kremoni ena obi ka mete se nipa mienu akonkonsafo oye di konkonsa ehwa ba ko se he oye kremoni na de oni mana hwe nana fia de bia okomosalachi oye bibia sala bibia na konkyere oye bibia enti omo kasa no asemu a ba ko beka na se na de comfort so de akonkyere de ofa akonkyere ho bai asemu akonkonsafo yi David akonkonsafo comfort de ofa akonkyere ho bai onim hwi onim anibo onte be enti onte baase na onte baase enti no ene onim de enti onte de wona blabom ena setrem tie abede what you say na ye be kire akonkyere ase zesia menuanom enkremofo muslimifo memamo assalamu alaikum wa alaikum salam altuala memamo efishapa afe enkometu afe so onyankopon asumdue enkaye ase enka wonso so ene enkremofo ye fasting washa ase ekona wotwini na mebe kire akonkyere ede be ekora nti de ye akonkyere ewo hwa ye so ye akonkyere ye fasting Christo ni se fasting Christo ni was fasting ye nananom ye se ye kire kom enen kremofo ewo fasting yim na fasting me baba babu kakra bi fasting kwade anti na fasting ede mfasodie na wo mu ede mfasodie ena wo fasting mu ede anti na kire kom na nka nipa benya se edu anopa sabe de onim kokonom wonye no kokone ne masa de onim kokonom na onpe kokone masa waje ne kokone kose de onim kokonom wanya bia obi mpe kokone kose ne masa no obi de kokone pa no sabia mu sabia nya ado de ode kwa abrofo mu so a wonso ne de ne se edu anopa na odiniti ni nsi papa bi asim na waye ne ti papa bi mpampa de opel leptin waye de opel tea leaf waye de opel milo no se ya tenkon ode ase kira gum wode milk gum se ya pam wajene pa no de obechi ne kosia wachi ne kosia wotwetwa ne je ne niam de agum eze tomatoes wan na ode agum ne kosia waka bom de nanum ode pa no ye nanum ode ye ne kosia no otime chi be na ibom no waka bom so ati ase na nka osori a na odidi a na de wonzo so opel left no wonso aye na ode milk agum obesuso mpene sa
so ati ase ye mfanto hoy nanka awia wabona pesie papa bi na pesie no apesie bi a bode owia odinsu onwina gu ho aso nso no watwini ko bi papa bi adbia so watwini ko ntomre ne momo ne kakra tum ne je ne kakra kwansu so akakra na owia de odi ngo de ngo gu so se pam de opa nwan so a won so ache de empanifo kai de obechi sutudu papa bi no achi stili no sebe won so de adi na pesie de opa mu won so wano ane mu wate ase edura nwumra na fufuoi de opa fufuo ya santefo de edi ne fufuo no wanoa sebe adwene nkwai papa bi ni akwa bi o ka so kan de beche take odidi no amen na de be ntina we nyina wodi we nyina de ato ofra no pakopma wi na nwumre na empo wo kire kom akonkyere emfaso de ne sai akonkyere nkrofo ye dodo no awonte ase ye nuanum nkramofo pi sebe kafra binumo wo ye akonkyere no wonima sekire wote ya na sai ye akonkyere no ye dei waye bi ye nuanu Christopher ye sesofo se atwa fasting ye fasting ye de bosom yeso se ye fasting no answer fasting no ye dei oye bi onte ase aye nkenkan so afodebo oso obi aka na me ye dei me ka bie so nkenkan so afodebo enka ne no se na asore no no amoton niema enti niema na oton no we di ni jene we di ni board we di ni dwai we di ni wei na ode aba ode ba ni e atu e abegu dwom na asore ma na atwa asia ni amaso board yi one e mabo we si 1 million we si 2 million we si 3 million we si 4 million wa wo de be high price no ni ya wo so adoma no kran ni abaje so hey ni de ma ni agiska no enti ye de odwai beto ho ena odwai ka hie bi ma so we si 8 million we si 9 million we si 10 million oba bi gina ho kapre ba moda ma ho simple moda ma ho oni kapre o zori gina wa si 30 million ni oba bojizu yay 30 million wane dibi to so ewa baako mienu miensa enai enum ensia enson enwotwe enkron edu kran ni awoso adoma no ya de command was mi pacho minister obi aka na beka bi engega so for mo so obi aka na beka bi so ati ase to obu a fasting a ye onima se kire fasting ye enyenhye tieniye enyenhye fasting eye niema mienu pa na frim oya fasting a honam no ekum honam no ti na obi ye fasting a ofon ebi kura ti bi yale ekum honam no fi se kom de wa ekum hona unipadua no ema honam ni twintwam to obi a oye fasting pa oye fasting papa no eduru fasting time no a ana eduru so oye akonkyera unu se ni dipadua akra no wasesa nani matwe na wasakra kakra wo hwe nipa ni yie pa oye fasting a ekum onipadua no na ema nipadua na ekum no na ema wo kra so aduane di emfa so fasting na mekire obo no na ema wo kra de aduane di ema wo kra ye den ema osunsum ye den ade edi kan no to obi pe wo kra na opese oye oboni pese okum na ode ofa sunsum kwa so a obi betima anya wakum wo kra obi nya wa akum aye oboni a osunsum kwa so a jesa ofra wo kra no anyu anya wo kra no ti so nipa na anya wo kra ontimi nkum da enti wo ye fasting a akonkyere no ema kra aduane di wo fra wo kra akra ye nyawo na enu achi no tieni ye o enu achi no na okra no so eye den ama osunsum ye den to obi ye fasting a otumi nya ni so ade hunu pa ne ma bi ahinta bi etimi edai eda de kire no ema na kra ye den ti ne ma bi ahinta bi na kra etimi edai enya obi so de no tieni ye o de atosum ye no akonkyera ye no ye de botaye ena si ye ne so botaye me ye fasting akonkyere de ama me ho botaye be simane zo se nyankopon de edi ka nyame moa me o ma me nyini nche onyi yade mfiri makwam o ma me nya aba ama ne me nya nkwanhia wuo me pese me tukwai me ye fasting se me de ye funu to de ama me kra ye den na bonsam bia opese onyame ye me bone no ontimi nyame kra no
entimi ma akontua mi to no visa me ko pene nya dai me se me nsanka tieniye enti ya akonkyira e ma okra aduane di ma sunsum ya den enti sunsum boni bia to obeya obone se de ani a wa ma okra aduane de ma sunsum ya den enti ontimi nya dai enya ekutia ne ma boni oh me pesa mi sifie miniska madwuma asai me de me kra to de aye fasting akum me kra na ma me e de akum me nipadua no ama me kra aduane adi se me kra me de ato ya me de nam yense so se me ya akonkyere no me kra anya den na mfa so emem sunsum nya den na me nya adwuma nya den enye eye botaye fasting ye no botaye ene eye de ma ye kra enso bi nti ase we akiri wi ayi enhwanimu ne bi ye onima se kire eno ane se nkwase ote ya asabe eno ase oye ayi enkenkan so afodebo obi aka no ka bie asori bi so oye fasting watwa fasting de ama ne nkrofo eno ane se wasori no oye dey oye fasting ni bie onti ase ye fasting e wo botae bim memetuei efiada bia me ye fasting maka da bia me ye fasting echiri bia bre bia me ye fasting me ka se ma kire me fasting me ye no na nsen unse na me ho dodo me pa sa mo hwe ya me ho mfa me de ato obo na o me ensa bi o ha na onan na ma break me fasting no sisi ama no nsuo woni ma le kro wo ye fasting na wo yale a ye mfa nya fasting because o yale wa pom de nwie peye o ye fasting a e betuma boy ya de e betuma kum it is o yale na de ye fasting a e make sense okwa doctor nurse doctor e show ya de na mpo be wo pani ana obe mo odro bi mpa na doctor ne be bisa wo me pa cha mo di ni pa no ba no odidi yesi da bi woni di amonye de mo nkopa aduane nya dai e ma ni di eti emfa ye funu e kom enye fasting o ulcer fasting oni ne twam tieniye o ulcer ye funu yade doctor say enkyere o yam kom wonsoro mu ayekuro awewe wo ye fasting e betuma kum obi a oye ulcer patient ehu nya so be yesa se o ulcer na pese wo ye fasting a metro o yade bi a anopa o soriye seti kakra na abenum anu ti kakra enam se wo yade no nti no wo betimi de 2 hours e de aye fasting kakra dia shem ya time na also dide na kakra bia be da beto so fasting ye enye nhye se ye fasting kopim no nsia to no nsia de wa wo kra mo betimi aye no e na betimi aye na mom wo ye fasting a botaya wo besisu nie me de me ye funu to o meet mienu don hwere mienu sa botaye na wo de sese ne don hwere ne bre na awese na wo de ye no hunu se sa ble na wo hye no awo sa ye adwuma o ye fasting 1 hour na 1 hour no ebia 30 minutes o se kom de kakra na okodidi o fasting no anya ye na mo me ye 30 minutes ne so a wa breki e na ade abom paye e de asere unyankopon de ama okra o de no fasting a muslimi fo eye nkramofo ye eye nonsia ekosi nonsia sa wo yale ana wapom dini enkoyi a enye nhye se ye nonsia to nonsia obetuma ye firi nonsia ekopim dubienu de wa ho ode betimi no ni nyina na se ade na o sele botaye no akoma ni ade na wo de be no ene kire ba bi e beye o ye fasting adwemponi wo tirim eye kwa o ye fasting wakoma mu nti eye kwa o ye fasting na nonsia boy ya enema awokoye nya papa enye papa fasting ne say wakoma ene utirim eye gina baako na ne okra no communicate na jadwuma me ka sunsum sam na wo ya de ka se de sunsumu lecture me lecture me university for ochire ni me sunsum sam de oboa me tete se de mpanifo se akoti blofo ontimi mfa sunsum sam sisi me da
So ya sofo, so ya komfo, so ya malam. Miniani, miniaso. Nanso so sunsum. O ntimi mfa sunsum ti simi da. Eno nti na obi be ka asem bi a ene sunsum enye ba ko a na mani abere me ni nipa na nya adwe no. Me ntra ho ma betum futuro mu nipa ni me ka se. Ade na yese tuntum na ade na efufuo. Oboa. Me mo hu so oboa. Me kire wase na me ma mfa to ho na me kom. Ene scammers ni nyina yakoye ye de abewuram sende ma men sende ma ho o be so nya loto we di say wa nya beje be say wa nya we say wa nya nyame ntua meka ade o me na me ya okot de ade me ya okot de be ade me oba wo di kukuo beba wo de bag beba wo de ade beba ene omu nyina sende ma men sende ma afo no nyina na dada omo sa wa ohwe na nakasi tv mo ni na ho wonim na sese be ujimi ho na se nipa no scam me uji usika waje lo kwa na obi abetra ho America for ya de we bank asumasi na America for omo ye no omo so omo de bo ahiafo enti ukotua sa eska we ya obeso onya 200,000 obeso utua 200,000 obenya 20 million we omo nyina omo ye scammers azafo so sem bia nim na se wajimi na abetra ho amana kobu akwadwu sika na se wala ukuta phone na obia wanya message oh wadi ade we wawe ne sa ade we fasika se bra na beje abra wunim se otu onkotwa loto bia wa wunim se unu obia ni abrochire contact bia na yese wawe ne de bende be fasika se bra na ade ko na wajimi na obebu adwu sika na se wala obi o he na nakase tv bia ni wa wotie mi a obetuma scam me abu adwu sika da me bo ana ifise anye bia akra no mamma hunu de mo sua de na ma hunu de na munim de na munim se de mese tum nan obi ka asem ne kontompo a na nakase adawro ma ori ade yi adawro ma na nakase tv adawro ma nti tete obi ka tete obi kire adwumadie nti no obi ntimi mu obi da me o ka so odimi wura asori mu a me ho odimi wura nkramo mu a me wom odimi wura nananu mu a me wom odimi ko hene a me wom efiri se maduma chede anyame de ma me no eye rembo eye osro eye asase eye nsuo eye mframa ewiase nyina ye nan eno no ebi ade befa bia me wom maduma chede anyame de ma mi o ma nko hwe o ma nko sre abakosam ni amamele ni ma me kire nyina sabi o obi nka bibi nkire mi o mi nko hia yo na nanu adawuru manti efiri se sa obra ho ase a onyankopon oma wo so na ama ho so a obra wase nye bible ne ka bible na nanu ne kato wansa na bible ombe twero di ahye bible mu na nanu se omu kira hantan dwe ani akasesem bla ho ase da fom ti se nsu onwunu kofom bla ho ase ti se odwai menya ho maso te se aponche menya asobla che te se aponche wate abo be chi wai enti akonchira asem a mekan ye ya akonchire ewo akoma papam adwene papam obi ya akonchire osori ya no okokontokwa ena anu akwa bia wo ya akonchire wo kamoto ko he de wo cheche ni bu afu obi asoma wo se ya akonchire obi asoma obi nsoma enya nhye obi wo a onim se wa anye samle akiri bia no wa anya ne papa bi mpre no ne maame bi mpre no ne kuru bi mpre no ne yiri bi mpre no enti ni pa ye no ye de wo ye bi onim botaye poti eni nyina so kura ye de fasting no ye fasting e de ma ye kra samle no nipadua no di yaw ekom de na wo tete no afon wo twintwam na wo nipadua no e di yaw na wo kra no so enya sunsum enya ahomeje enya tumi eye den said the bonsam bi ntimi ntwe ne samanko enfirasti asefo asase so said the bonsam bi ntimi ntwe samanko ense wadwuma ense osikasem ense wawadwe emma bibi nti akonkyere ye no fo botaye bi enye
and ken keswa for the bo what you say and chechira me yobenya na hene unya ne ba biada se se chechira we ya me dia ma we se se ye to atua ka ka o se me nuanuma Christopher ni nkremofo ni ahwefo dom nyina ka o se komutua meka ka o se na Nakasi TV and chechira me ye programs am ye mo dia mo hwe the whole YouTube channel en na abenya sa de we unya ne ba biada hwan adesua me ene chechira me ye en na abenya na se sabe me ka sabe oba ne be ma na nhia mu asemu a enaka me betra se na me di mpanimfo atem Ghana mpanimfo president ministers eni ni patem ena sabe me tu ni pa ho me keka nwamansam ene ma nsam fata ena me di mpanimfo atem na me ya yi akasa me na Nakasi TV ke obe se 100 million subscribers naka watch hours ne kwa de nanke nka enso ye chirechira ade esumbu se ya ebo nipa se se akonchiri se ope se wompe ekoma wiase ma nyina obi anya ho mfaso efize Christopher ye obetie no Christopher de wom me papa no nkramofo de wom ena ye nananom de ye wom dada ye obi o ye komfo kura wo kom onim se bosom ye bonsam onim se akom na okom kura ye bone enti wono kura wonte ase komfo bia ohunu ade ye se Jesus kwasia odwai na ntwie komfo pawo ohunu ade Jesus adwe aboa kora ho mfa so che wo komfo kro onim hwe onim de efese ye di Jesus na gura na dwene mu afri ne nkwala abele mansa na obekom ento akom no kora okom no eye force no de confess ye di asana dwene mu se bosomsom ye nkwase asem na bosom ye bonsam adwuma nanso ogni di Bible deep wa tete deep wo ni nyina no ya komfo Yes Christo no e komfo no e mpese onyankopon de obi ebesi okandifo eye ohene tete ahenie no mu a ya ye nyame ahenie no a onyankopon ema no ni dini ni nkomhyeni a obata ne ho a ohyenkom eya de kro ya Bible na asem na meka kire mu no ye nananom ehemfo komfo hini bia wo ye hempon bia oyene kase bia na konwa ya konwa tuntuma oye obrempon bia no na konwa bosom da ho ne man komfo ho enti du de a okwa bisa ekobisa ne man komfo ene hemfo abai sebe ka frache ebinom akonya no kwa wodi no kwa wonte ase o de obete sa ajapade da ho na ensase da ho wo to video ni makonya na ase enso bisa no a obeka se me na asomasi ena ede ne ho to ho ma asanteman emla ga na asanteman ekokon na yesei emla achemman ye koyi we ne we emla kroboman ye koyi we ye nananom koyi yesei ye na koyi yesei emla bunoman enkransaman tachimaman nkronkro nyina traps ni nyina no obeka no se yakonwa no ye di yesei o enam nye yakonwa no kra aka sei no aka ne sei o na ono no ohene na wo kasa no bisale se wono ne nananom ye bi de to ho ne ma awiaseman ebusua ne kuro no ono obaaye no edie bai emfaso na ne ma omanya firi no so edie bai ne on so obeye na konwa no a ne bo ne chidom a so ne nananom adaye ma omutumi no akonwa no mpo ongusunsa aduru kwasiada ana kwasida obeye amane aye amamle edi ama nkonwa no aye nuane ama nsam aye nsam anuane aye amane bi esefata ama nkonwa na so na daipa ewo bi kra na eba o mahunu yade bi na eba busua no mu a ya beso ohene na daye no ote asore dem enu oyi sofo aye oni bi enti yade kito bi bo na de ne ko enframa bi bo no na de ne ko ene ohene nyina ohene timinya stroke ohene timinya mojabloso enso sa ne ma we nyina na nya de ne ni ho ohene si kire yade basa ehimfui aye o mo homa se to efise o main nkonwa ene nkonwa na komfre agunimu ene nkonwa na aso na dayepa ene nkonwa na kire na duro ohene yale a ana bibi besi a ni nkonwa na beso na daye ade se na eba yese ohene pono
na asem kase bi ebesi a ebebro so no ne nsamanfo no na abosom no abeyi na di abosom ne ba ni abeka kire ohene no na nanom mo ko fere ohene mla ohene na ba ya so ata na ohene ko abebisa ne ti asem se ni na eba omanim fa wetua munko yi musuo we munfo wento ya de bi na eba hwem kro no akokro foforo so oh pekosia fa pra ho fa konkwanta na so koto so efi ye pragu sumula so fa kosia ba ko pra ho ne kasa ne fato ball so musuo we nyina ye simple musuo a ka ohene bia nim enso ohene onim hwi ehemfo aba be nim hwi eti aso dem na asofo ya fa enumum ena nsem hunu ya nsem fata de say amamre sofo na hye no ama ne nkonwa kura no wa ye hiri baba ade adomi ne nkonwa ebele ne wonya nhira ohene tra konwa so otimi nyina na ofu ntakra eni enyini nche efiri se on kai tete atempo no abenwa no a wote so no wonim ho mfaso wonim tumi e wo mu wonim botaye kura etisi ho me da me katete sem ofa me hotaya o ye kwa me ukumi kura unkumi nipa bia wo na onyankopon de me kra ma wana betimi na aboa me kra me nyame na wunyina ho me kira okwai sempa na me ka kira wo no me kira mo kwai pa we a me ka se wo hine bi bu afu afa me hotaye one ne yonko hine bi asabe wo ye wo hine bone a onnima mamle ni amane na won pe amane ni amamle nsua ayese na konwa wote so no eye sunsum sa one na fa ho adwene kura bom hopo enso boa ebabo mo amutiri so efiri se odoma nko obo ade no obolobole bo ade ene nananom nsamanfo ne asase ya ne yasuni asa ene asantema nkonwa nyina no ebo me ho ban enim se omo ho ade ene omo ho bla omo ho dawuro ena me body akere wo na me che okwai no omo ma akwai obo me ho ofo me ho adwembo ne obo me ho po wa wu nkonwa na bekum odwe me ho adwembo ne a wa o bible na ekuta wona na bebrewa ebekum ofi se onyankopon pe papa onyame pe nokure so ne papa ho asem na me ka kere wo na wo primu akoma se me ye komfo de eyensemfo efi se me mankrofo hunu nokure wo sunsum mu efa bosom ho ntino monse se ne mo nsam ne bible mo de dada nkrofo nyina aye kwanti no me ho yo hi you la bad udi agolo wa hwe yo be waja o yire no ma na meto o be waja okuru no ma na meto efi se me meya obone me nya obi bone so be di obodi bone akire me ade betuma kumi asase so betuma me nkwa na so atwa eye bone me kire bone enu ntina ma hye me ho nso no ebraso se ka we nkie yiri nyina agu ebraso enso adami ho adi e wa sekire pese yi mia mi nwu sabe me nkofa broni e wo tiri nwu ato me tiri nwu so mia mi nwu ne yakeka bia bom so ho mia mi nwu na me tiri nwu na me ni bie na me tiri nwu kura na enso na se na ka me onwu a emfie aduasa me kom ene akire ni a me kom ye senka me tiri nwu nka me pese gume na ase atetea ati ase eda madam ho adi ma se me ho nso ba bia me nam bia obi anum se na wo ya de kase na ekuri kronkro Tano Komfor na ekuri asanteman Tano otumfo Tano boasie ene asuo Tano ene kabom ye kronkro Tano ena me kasa kire wo yi me ka tetesem me kire wa mamle kire wa amane ne de boye bra ene tete ekuro ene de ye bibia eno na ya bibremu ke de boye ho ban nenne ya to atwene hwa amane hwa nsem abusudie eniema ye nti bida ya ti wiase se enim sese wo ba timi wale wo ba se be matimi wale be ma minim da ya nti bida ye beto ye nananom ka kire ye niema etu yefo ye nti bi mpanye nsem da nanso so enam se ya mane ya kwanti ene be ma pa etimi di be ma ono anu yonko be ma turumu ase bibini efiri mu ba sabia mu sabia nyaado abo akrama akura no oni no yonko krama turumu enyina ya rehosem eya busudie esaya mamle etia oman ema oman bo ya nananom
Sasam yanti bi dan, tiasama yanti bi dan, why abone am na busu ntiri yati dey. Abusu de nkane no a, say nipa no, adase ye be sie na nimu so ana, ye be twa na su. Ye de be kana kokwa ye bretu asebo, ene anini, ene akwo, ene awowa kese wa mamon kodini nam. Na tiatam na kotu eburum amempata adini nam. Enso sansem ni atie. Me de besia, akiri ya ho asem, akonkyere ho asem. Fasting ho asem na me kire ye no. Enti fasting ye no wa akomam ene wutirim enye nhye. Ye de ma okra aduane di. Ye de ma okra aduane di. Honam no na bre. E ma okra ye den, e ma usunsum ye den. Ye de ma botaye. Se ade we na mpese me koye, ade we na me hwehwe. Odoma nko emfa me kra so ma me sunsum nya de ma me nsanka. Ye be onipa benya wase wa blabo a ode fa wo kra so. Onipa benya waku a ye de fa wo kra so. Onipa benya wase wa ye de fa wo kra so. Enti se obi bi be ye yi a na wo kra ye den, na wo sunsum ye den. Enti wo ye fasting no a na aye botaye. Obi ya no wo ye fasting no. Onima se kire enkrofo ye no wo ye bie. Ye ka no wo ka bie. Ye ko no wo ko bie. Onte ase. Otimi ye fasting kura na ne bofu. Ono ani bofu no ho. Ne maame bi na ahye no, ne papa bi na ahye no, ne kunu bi na ahye no, ne yiri bi na ahye no. Enti fasting wo ye na no ahunu se posi. Oche obi obo trumpet. Onte ase. Me papa no ne me maame no. Me sira mo enkyekire amaye. Momfa ni ho momfa ni nkomo na momfa enkyekire mo manamo nananom. Na mo nkyekire mo mu se fasting na mo a mo sa mo yire no mu kunu no ene mo sabe mo ma ene mo nananom mo ye fasting me pam chew. Fasting ye enye nhye. Fasting ye enye nhye. Tena kora ne tenase. Fa oba ne tenase. Fa ukunu tenase. Fa wo yire tenase. Fa wo nua ne tenase. Fa wo fast ne tenase. Ni turufu no akire no fasting mu mfa so. Wo ye fasting ameba me nana mi wura oba pa o pe bia ka che okunu mi wura wada wuruma me yire me dofo pa mi broni ahofedua bema o pa asema ka kire wo yira na bibi mponi a bone nsam na ne krokro no mani tirimra wati oba o pa asema ka kire okunu amana to okunu so okunu akoma kra ye dia fa abotre fa odo sa ble no asam kro abeka kire no sa wo de ho kire sebe okunu komo mpa so a biem uwia man kasade man aduane pani ne nu achi no mi wura adawroma eno won komo me srewa na adu kuna tenase be man wo ye bonsam kura obesesa wo ye sasa bonsam kura sa ne mam yensa wo ya ma kire wo secret oboa obesa be ma bia sebi ni triba ne jimi abete amma nan kwampadi na wia mi wura adawroma fasting no ensunsu ewo mu ni o botaye ewo mu ni o wo ye fasting a e ma wo bre wo te ya wo ni paduam na emum no e ma osunsum ya den se de bonsam bi ntimi ntwa wo ntontwere wate se de bonsam bi ntimi nse wa blabo ntimi wura wo timi mpobia no tie ni ye oba wo ka sa kire okunu ahobrasiem wo wura mi wura because obi wo ne yafunu hia no pa so nkire kom da krokra wo ntimi ompere mi wura wada wuroma wo ye fasting a boa ma osunsum ya den e boa ma de wo hwe bia wo nsaka na sabi wo te ase sesi asa ufia de mi so mi fia de o ya mfa akonkere kakra anye amfa botaye nsie ni so ansre mpa eba amaye ho a sabe bonsam bi kura betima agua wade bonsam bi betimi kura ku ato atwene bonsam betuma sɛ wa wade na usika sɛ mama bibia ye basa asɛ wadwuma to wadawdo ma botaye wo mnie to ye fasting a honam na ete yawo e ma okra aduane di ye no ma botaye wo de botaye bi so wani eso na wabɔ ho mpaye so ati ase wo kan we de kira be ma no a me ka asema kire wo wa ye bonsam kura obeti ase wa ye sasa bonsam kura obeti ase akonkire no enyanhye enye force enhye obase chinchina obi a ya akonkire na yebi enye papa akora no mane ntia ase na onya botaye na akora no kwa bia na bibi hia no wo kire ne sa akwae no a se bibi hia no anya wo na abeka che oba no se onye fasting kora da kro wo de aduane eso me ba bedi di obeka che se papa da bi enen pese me ye fasting kakra efiri se ade na oye no waye de otiase onim botaye ma se shamo yere no mu ni mu kunu no mu ma ene mu nananom ya kiribia wo ya fasting wo ya akwankire wo enso onana no oba na wo botaye na wo ye no
onima de kudie ntia wo ye fast no wankasa mu kura no wo beto se ye akiriwia ye akonkyere ye fasting na wo ye bi beto onim botaye wo nya na nsem na me hododomi a me de esi wo se no nan na me de bibi kakra kama no a na me hu ensa pa mi a me makonkyere me ye untimi nyada eda duasa tete de esi ni nyina no bisa ye beka kyere wo enta odokona ya hono na me de nkate egum na manom me nsole ni die o ena me nsole nya hwe o enta odokona ya hono me hono odokona enta odokona pa na mamamu ayi du kakra na me de nkate be se me ensa wansi de na matemi ensa na me de agum manom me no sa 30 days enti panyini bi de ka chem se me yem betwokuru enti o hoso a menye empo se enkwai kakra like soup na me mameko enkom na me nom se de me yem nya dai entwokuru atiase botaya me ye na onim akonkyera me ye nyina no me ye de mama hwefo matiefo wonna de ho abegya na nata no me ye de sre na nata no se na nata no e wada wuroma emamani mi de obi ade obi ajapade obi bibi yo me sre nkwatentere de kai se obi de botaye bi bebe fia onipa wanya mugide se na nakese oya ade ye me de madwuma ekoma no nya so de sika mu 1 cedi kura no a ade bi nsuo kwa na me de begu fo mo se nipa nsa ye de eka me focus no if you say me ba me nipa ade bia na ya me nipa bia no nipa nsa nya de enka me sunsum nya de ye do obi kwa na nata no mo mfa me so na me ko gi nipa ne kra nsi ho obi a ode no ho abegya mu bia no ene ma bi kwa achewachewa munyini wani kire me ye do obi ko ye ha no abonsamfo ha no u ko save no bosom ho me konfo no se me sunsum ye de eye den ti me mentini ma konkyere me ye ne dry 30 days ntimi what you say ti akonkyere ye de botaye ene sie ni so na obi a wo ye akonkyere a ma otirim nya fita no mo akoma nya ha ensa wo ye ne kwa obi si akonkyere ye a awoso hyedem ke betime se opi yes akonkyere wo ye a obetime wo adwuma betime aye na emom ade a enya ye papa no muslimifo ommo asabe nsam ye kakra mpie no secret na me kyerɛ wo no wo ye akonkyere bia wo ye adwuma ana opi abonten obetu obekaka sefim bia kyerɛ wo wanhwe yahudi abufuo no akɔka asɛm mfata de akyerɛ no wanhwe yahudi abufuo na bi kɔ wakɔto nsa wanhwe yahudi abufuo no akɔka kasa ayenka saa ble no botaye kura si wani so a wo de kyerɛ kom na ayɛ dai ayɛkwa mede mu besia akonkyere enwa semte wo ye akonkyere a senka ahode wo ho na we ka ahode a sika akra wo ho a na nka betimi a na nka ahyedem so obeya adwuma so a enkyiri na emom ya na wo mo ani ada ho na wo hwe obra bom no kasa mu yie na wo hwe obi bia mu yie se de beya a obi nkoya de bi ma nkotie obi na so ma obotaya a odi asu ani so no botaye no enye kwa medamase na wo ya de kase krogro Tano Komfor nie na kase TV na wo hwe yi me nuanom medamase koso ahwe na kase TV na subscribe na share ne ho e na benya ne pa e de afiri nyame nhira mo bye bye.